98.9. Medin ne Asabrama Sabia ne medin bad by Lipu Savio. Borɔfo baako a me manager ka na afidie so ɛyɛ me dɛ paa no. Wobɛhu sɛ ɔtena ase a, ɔse, "This is your man, ABY, the man with the magical fingers, back by," na wabɔ ɛyɛ Above K din, na wabɔ ɛyɛ DJ Kazopi din. Nti saa aborɔfo no yɛ me dɛ. Yɛbɛdi nkɔmmɔ ɔho ɛwɔ fie anom bebree na ma menka nkyerɛ wo sɛ ewiase no ɔho ɛduru baabi a, don't limit yourself. Menim sɛdeɛ mɛsi aka no yɛ. Nnora nana ka kyerɛ m sɛ yɛ a mesusu nka borɔfo no, ɛyɛ a mɛmu ho abɔ mfia ɔho. Ma memfa no saa, ɛyɛ a mɛmu ho abɔ mfia. It doesn't matter baabi a apɛ sɛ ɔkɔ biara no. Wonim, sometimes some of us, ɛyɛ a na we are too timid, we are too intimidated. Yɛyɛ ankasa yɛ ho o, wate aseɛ? Yɛyɛ ankasa yɛtumi bu yɛn ho abɔ mfia. Ebia na ɛwɔ sɛ wotu anammɔn bi ɔho, na saa anammɔn no ɛno kɔ yield results anaasɛ kɔfa mfasoɔ de yɛ dɛ ɛde brɛ wo. But woanhwɛ yi a, sɛdeɛ wowɔ asi abu wo ho abɔ mfia no nti no, ɛbɛkɔ so ayɛ saa ama wo. Nti wonim, most of us, yɛabrabɔ no, yɛaka baabi a yɛaka no, not because sɛ yɛntumi nyɛ hwee o, yɛbɛtumi ayɛ biribi, na mmom anammɔn no a yɛretuo no, yɛntumi ntu, yɛntumi ntu. Ɛno na ɛha yɛn, ɛno na ɛha yɛn. Awia yi deɛ mekyerɛ nyinaa ne sɛ no, wonim biribi, MP yɛamfa na ntoɔ no ma ama nipa baako anaasɛ abusuakuo baako, wate aseɛ? Yɛse MP wɔ MP Common Fund meboa a, nti me mawie JSS anaasɛ mawie SS a, nti mentumi nkɔ nkɔpɛ mmoa no bi wɔ MP hɔ anaa? Ɛwɔ sɛ me nso so metumi. Nti wonim, most of us, yɛwie SS no, yɛatena faako a because yɛ maame ne yɛ papa ni bi, nti we are struggled in life. A wonim sɛ yɛ mu bi wɔ hɔnom a yɛnya akokoduro kɔ Papa Same hɔ sɛ, "Papa Same, mawie school ba matwa ba, me maame ne me papa ni sika, nti me certificate nie, mepɛ sɛ metoa school so, wadaroma mmoa bi a bɛtumi de aboa m bi afa boa me." A wonim sɛ most of nka yɛbɛnya mmoa o. A sɛ da tu anammɔ kɔ panyini bi hɔ, wodeɛ nya akokoduro ne kɔ na wammoa wo na woahunu sɛ mekɔɔi papa wei hɔ ɛkɔpɛ mmoa. Ɔn sɛ ɛwura menkae sunyanfoɔ yɛ o, the late Erikus ɛte aseɛ na ɔboa nipa bebree ɛwɔ abrabɔ nim, wate aseɛ? But wonim sɛ yɛwɔ nkurɔfoɔ nso wɔ kurom hanom a ɔmo nso so tena hɔnom a ɔmo anya mmoa biara mfiri Erikus hɔ. Why? Because wantu anamɔ. Wonim bibi, meka asɛm bi akyerɛ wo, tie. Ɛyɛ ana ɛmanfoɔ tumi busa sɛ na Asabi ɔyɛ sɔfoɔ anaa? Yes, yɛatete me kakra wɔ Kristosom mu, nti ɛyɛ ana nsɛm no bi wɔ hɔnom a me ne wo nante a, saa na medi me nkɔmmɔ no de yɛ dɛn ɛde fa. Tie, meka asɛm bi akyerɛ wo. Tama na Yesu Kristo ɛtwa mu no, onifirani no na ɔbutu kwan ne ho o. Tie, wontumi nka nkyerɛ m sɛ Yesu ahum na ansa na wɔtwa mu. Meka asɛm bi na akyerɛ wo, wontumi nka nkyerɛ me sɛ Yesu wanhu nifirani na ansa na ɔyɛ dɛn ɔtwa mu. But ɔtwa mu wiei ɛna nifirani no sa teɛ mu sɛ, "David bɛ, hu me mmɔbɔ." Tie, tie, tie. There was a time na we were having some argument na yɛgye akyiniɛ ɛne adeɛ bi saa. Hwɛ, when God is there, but God is there for those who look after him. Nyankopɔn wɔ hɔ o, ba ɔwɔ hɔ ma wɔn a wɔhwehwɛ no. Mepakyɛw, asɛm no a me ne wo ka no, emu da hɔ sɛ woanhwehwɛ no a, ɔno nso woanyɛ da yi ɔmfii wo. Enti wonim, God definitely knows your problem. Onyankopɔn onim haw, but papa, sɛ woanka a, ɔmfii wo. Ma menka asɛm bi nkyerɛ wo. Enti wonim, most at times yɛwɔ nkurɔfoɔ bebree a enti yɛ a wonte sɛ MP wei na maa me ba enya military kɔɔyɛ, MP wei na maa me ba enya ebi a police kɔɔyɛ, DCE wei, MCE wei, wɔn na maa me ba. But obi nso so ɛse MCE wei amoa obiara, wanyɛ sɛ wɔn ɔbɛ amanyɔfoɔ nyɛ sɛ, but amanyɔfoɔ nso so ama nkurɔfoɔ nso so anya mfasoɔ. Billionaire bi te wo mantam mu o. Ɛyɛ ampa, wɔhu ahiafoɔ bebree nti nyɛ wo nko ara na ayɛ dɛn ahia wo. Ɛna ɔka sɛ ɔto nsa afrɛ ahiafoɔ nyinaa nso aboa wɔn mu a ne sika ɛnyɛ dɛn ɛnso, but wotu anammɔn no akɔ a wɔbɛtumi ayɛ dɛn aboa wo. Nti saa na abrabɔ no teɛ. Tie, sometimes yes, ampa efie obi ani hɔ, but it depends on you. Wo ankasa mu no nso egyina wo so. Ɛdeɛn na woyɛ? Anammɔn bɛn na wotu? Nsiyɛ bɛn na wo wayɛ ɛde boa wo bra no? Ɛberɛ no kɔ, ɛne mbɛdi nkɔmmɔ. Nti meba bɛdi nkɔmmɔ deɛ a, ɛwɔ sɛ meyɛ no ntɛm a. Lipu, mia ayi no so ma no na yɛni nkɔmmɔ. Ɛnɛ meba ba bɛdi nkɔmmɔ, meba bɛdi nkɔmmɔ, ba bɛdi nkɔmmɔ wɔ fie ha. Ɛyɛ tɛw because sɛdeɛ berɛ no kɔ no, mankɔ no nkɔdi nkɔmmɔ no ntɛm a ɛbɛyɛ saa ɛde ama. Nti deɛ mekyerɛ nyinaa no sɛ awia yi, do not underestimate yourself. Mɛnhwɛ kyɛre wate na ɛhyɛ wo no ɔn baahwɛ deɛ wokɔ akɔpɛ afiri nipa no deɛ yi nkyɛn, na wo deɛ gye di ara sɛ mekɔ a ɔbɛyɛ dɛ. Sometimes wobɛtumi akɔ more than 5 times, 10 times na yɛ ma wohu Papa Same, but one day, one day ɛbɛka ne special aid akoma sɛ ah, brɛ waba abɛpɛ Papa Same sa ɛnɛ mɛma ne hu no. Wonte aseɛ? You get an opportunity to meet him. Ka w'asɛm, woka wie asɔre na yɛnhwɛ sɛ ɛbɛtumi ayɛ yie anaa ɛnyɛ yie a. Ma menkɔ na menkɔdi nkɔmmɔ hɔ. Papa, Awurade asomdwe nka ho na apɔm bɔkɔɔ. Yɛda Nyankopɔn ase. Abra ɛden wɔ ho saa. Wo se den deɛ ɛden paa, nyɛ agorɔ, nyɛ easy. Ɔn sɛ den no a ɛden paa no ɛyɛ n'asɛm a ɛka nko o, ana ɛnyɛ agorɔ ɛnso so wɔ n'asɛm a ɛka nko, ana ɛnyɛ easy ɛnso wɔ n'asɛm a ɛka nko. Wadi nkyene kakra, abrabɔ wohu ne sɛn? Saa wohu obi na wɔtonto fomfom abrabɔ a, yɛka sɛ obi tonto, obi to fom biribi a, sɛ wote aseɛ paa, ɛwɔ w'ani afi. Obi toto fom abrabɔ a, ɛyɛ ana ɛyɛ ɔsɛe? Saa wɔn, saa wɔn wohu obi na n'abrabɔ bɛsi ne yɛ, wohu ɛna wohu deɛ n'abrabɔ nsi ne yɛ, wohu saa deɛ n'abrabɔ bɛsi ne yie no yɛ a na ɔyɛ dɛn? Wɔyɛ adwuma bi a wɔnyɛ serious wɔ ho. Deɛ n'abrabɔ nsi ne yie no. Wɔyɛ adwuma a wodi mu anaa ntɛmpa no wɔyɛ afiri ho. Okay. Sɛ n'ani abere sɛ ɔpɛ sɛ ɔdaakye no wɔyɛ bi ma ne mma anaa n'abusua. Tɔfo na bɔ nni agorɔ koraa. Okay. Ɛna deɛ nsi ne yie no. Deɛ nsi ne yie no so no, wode adwuma ma no a, wɔsɔ wei mu na wɔagyae. Okay. Wakɔ ne wakɔ kyini aa wɔn mu a na wasɔ baako mu. Na wɔagyae ne sɛ sɛ nipa ɔnyɛ serious sɛ ɔde bi abɔ n'abusua. Okay. Anaa abɔ anaasɛ aboa ne mma. Okay. Anaa aboa ne aboa ne daakye. Sɛ nipa no de adwuma na woha ho kwa. Okay. Sɛ wafa adwuma sɛ ɔma na ɔsi yie bɛyifoɔ na ɛyɛ me. Okay. Bɛyifoɔ ne baabiara. Saa wɔn. Bɛyifoɔ ne wo nipadua a wote hɔ no. Saa wɔn. Saa na mehu no. Bɛyifoɔ ne wo nipadua a wote hɔ no. Saa. Ɛdeɛ na ɛma aka saa? Deɛ nti ma meka saa ne sɛ. Sɛ wanyɛ wanyɛ ho nyɛ adwuma no deɛ wosɛ obi na ɛyɛ wo. Obi afiri baabi a na ɔyɛ wo. Nyankopɔn ɔbɔɔ sɛ bra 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 bɛbɔ bra. Okay. Fa fa yi na yɛ. Na sɛ wommɔ bra fa yi na sɛ wo sɛ wo fonfon a. Sɛ na mɛka sɛ wokɔ bɛka sɛ bɛyifoɔ na ɛyɛ wo. Bɛyifoɔ ne baabi a. Okay. Ɛne wo nipadua a wote hɔ no a. Woa na ɔyɛ wo ho. Yɛakɔ sukuu kakra. Pakyɛ mankɔ nnura akyiri deɛ. Saa wowie sɛn? Form 4. Form 4. Akrakyefoɔ wɔ kurom yɛ ano no, form 4. Form 4 foɔ ne saa 7 foɔ no. Akrakyefoɔ wɔ kurom yɛ ano no. Ɔmo pension kɔ den. Ɔmo nkɔ pension, ɔmo nta nkɔ pension tɛntɛm o. Kɔmputa no ohunu mu so wobɛkɔ no atwe ɛyi n'ato ne ɛyi spɛs no no atwe ato ne hwene so na waha n'ani te ho. Mo asɛm mo adene o. Saa wɔn. Okay. Batatuo yɛ. Batatuo. Ɛnyɛ. Ɛnyɛ. Ɛnyɛ batatuo nyɛ ade papa. Batatuo nyɛ. Saa. Wosi so na abɔ bra. Wobɔ bra ɛyɛ sen sɛ wobɛtu bata. Kyɛ sɛ abrabɔ no ne nyinaa no ɛdi pɛ waa nipadua no. Kɔ abɛfɔ so abɔfɔ so abɔ bra control ho. Obi obi obɛtu kwan. Akɔta kɔntoma wa no abɔ bra na nam sɛ sɛ bi. Wone ho nyansa bia no ɔnti fo sika no nyɛ hwee. Okay. Ɔba koraa ɔti fa mɔ bra bia bɛhwɛ de sika no ahye. Nti ɛnyɛ akwantu a wobɛtu. Saa. Ana ɛbɛkyerɛ wo yie yɔ. Ɔmo ayɛ yie. Okay. Sɛ me metu mentu kwan da. Nanso matena Ghana ha asom nkurɔfoɔ abɔ bra. Ɛde ahwɛ me yere ne me mma nyinaa. Ama sɛ me mma koraa binom awie sukuu, bi akɔ wie university na ano yɛ a. Oh wow. Ɔwie University of Education. Okay. Yes. Sɛ aba nya promote no. Na bɛt me gyiri sɛ bɛ promote no. Ɛnna sukuu me last month koraa no, owie Jamaica Senior High. Yes, na mɛda woroma. Mma bɔɔlo yi a sɛ obo bi wɔ Accra. Ɔbɔ Elifas, me last month koraa no. Nti abrabɔ no, sɛbi me kakraka me ɛnam de ahwɛ ɔmo nyinaa, nti abrabɔ deɛ, wobɔ ne yie a, ɛyɛ ma wankasa. Na wankasa fie na fie yɛ anaa? Mepaakyɛw, ne fie deɛ ɛyɛ, na bɛtɛ mu ɔfɔ no, ɔmo ammoa me. Ne nti ɔmo ammoa me ne sɛ ɔmo sɛ meyɛ obi a meyɛ obi a yɛ me challenger, ebi asɛm fiifii mu so ade so nipa sɛ ayɛ yɛ sɛ wɔn fiifii mu ɔso hu ade. Broni frɛ ne inquisitive. Saa, wɔso wɔn fiifii mu, ɔhu deɛ ɛkɔ. Ɛno nti na ma ne mu ɔfɔ na nakɔsi no na ɛhɔ na mehu na hi ɛba sɛ mede abufuo ne nneɛma bi tu firi Asante Region ɛna bɛtena Abono Afoa. Nti wo firi Ashanti Region ɛbaɛ? Bàtɛ, mefiri Ɔfen so. Wofiri Ɔfen so? Yes sir, hɔ na mefiri. Ɔfen so fine. Mefiri Asomankoma. Hɔ na mefiri, but Kumasi na mete Ashtown. Ebi hɔ nam tɛm tɔn mpaboa. Mpaboa no mu na maa mi fa sɛ maa mi wɔ fa no mi yɛ maa mi firi wa mba Bono ha. Wayɛ nnwuma paa. Maa yɛ nnwuma paa, nyɛ agorɔ. Nnwuma bɛɛ ne nnwuma bɛɛ? Okay, already Kumasi na mo wɔ no, start na mi tɔn mpaboa. Mpaboa no mu na. Mpaboa deɛ ɛhin bi? Na mi tɔn youth kambu nom ne. Kanfa so nsa ne so wɔ kogye tia. Morocco. Morocco hɔ no, okay. Ti bi mu na me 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 nua ba yɛ last month onya challenges bi. Tɛ ba saa sɛ mi na mi yɛ bɛrima mi wɔ fie. Tɛ ba saa no, haw nyinaa bɛtɔɔ me so. Tɛ ba saa no, ma mi sikasɛm ɛyɛ basaa. Na mi sɛ daabi, sɛ fɛ de ne wo deɛ. Fɛ nyinam. Ɛnna mi nya mi ntena Kumasi koraa de mɛsa mɛ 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 firi Kumasi. Ti mi firi mi ba Sunyani ha. Na nneɛma na yɛ wawo nneɛma? Ba so na ɛmia mi nneɛma. Ɛne sɛ na sika wɔm bi kɔ Morocco deɛ, wonyanya baabi de wo rɔba koraa sɛ na wotu nneɛma gu so deɛ a, ɛyɛ dɛn a adeɛ bɛkyɛ, adeɛ bɛsa no. Ɛɛ ɛba saa no, in fact, wɔn sɛ ɛba saa na yɛ yɛ yɛfiri nkɔmkɔfo na ma kan deɛ no ho. Ɛba saa na ɛka bɛda m'anim. So mi tena mi yɛ mɛtwetwe mi saa na sɛ daabi saa te ka nkɔ Cote d'Ivoire na wade nkɔ sɛ Thomas nkɔ Cote d'Ivoire na yɛntena ha yi a, yɛtena ha nom a, yɛbɛyɛ adwuma, yɛbɛnya sika twitwa ka nyinaa na yɛde yɛde ho to ka. In fact, meyɛ sutie mate ama nkɔ Cote d'Ivoire no. Na metena mesa gya me Kumasi hɔ aa na metua kakrakra mehwɛ a na sɛ daabi, ha sɛ adwuma no asɛe. Mɛkɔ Sunyan, nti mba Sunyan 1986. 19 86. Hey! Nti mbaa ha no. Ɛbu ni awo. Very good. Meba meba Sunyan 1986, meba na mete so sɛ campus hɔ na mete. Na contractor bi na yɛfrɛ no Mr Armstrong ɛne da Dynamos ɛna Alhaji Bluebird. Ɔmfa adwuma bi wɔ so sɛ kɔ meyɛ mɛyɛ meyɛ bɛyɛ ma wɔn, nti adwuma no mu ara nam sɛ daabi, Sunyane ha ɛyɛ kuro bi a mu dwo. Nti wɔn nkɔfa my wife ɛne baayɛ ne me mma mmiɛnsa na mbɔ ha se da na mma nyinaa bɛkɔ sukuu. Nti after school naa na yɛ dɛ ɔmo yɛ wie ne kaa mmienu, nti mmienu mmienu wɔ ha ɛna ne kaa no ɛyɛ num, nti me mma mu wɔ mo ha no ɛna gya meyɛ anam sɛ daabi, sɛ domo domo nyinyina wie, ɛsɛ mpɛ sika na meyɛ asase bi na metumi si kakra de ma mo. Nti asase no menya bi wɔ koto kurom hwɛ na asa asɛm wɔ ho, nti mede akyerɛ mmoa me na agya asase no mehwɛ ma ahemfo tɔn ma obi na agya megye me sika na mekɔɔ Takyiman hɔ na mekɔtɔ obi Nyame adaworoma kakra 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 metumi siiɛ yɛ sɛ ti hɔ no sɛ mete yɛ sɛ mefiri hɔ mebaeɛ, me ne mu di nkɔmmɔ hɔ na mefiri baeɛ. Wofiri Takyiman no baeɛ? Mefiri baeɛ. Ei! Mebɛsii dwom ase. Na metena ase a na mesɛ daabi, tam no so nti wofrɛ me na mesɛ na dede wɔ hɔ na mewɔ market bi mu hɔ na meyɛ adwuma akra na agya mede ɛforo kaa mede baeɛ. Wosii so wosua adwuma bi? Mesua furniture. Saa. Furniture na mesuaeɛ. Emmanuel Tu? Daabi, Akyɛmpɔ Furnitures Kumase. Amokom na mesua adwuma. Nti wonim nkonnwa yɛ paa? Menim ho adwuma paa. Na dɛ na obi saa nneɛma no ɛkɔ so, obi bɛsua nsaano dwuma, obi wɔ hɔnom a ɔso masua plumbing, masua welder, masua ebia fitting, but owieɛ no na wamfa nyɛ adwuma. Ɛyɛ deɛ na ɛba ne saa, ɛyɛ dɛn? Deɛ nti ama no ba saa ne sɛ ne nyinaa yɛ sikasɛm yi a bi kora meka yi, nnadeɛ yi bi kora wonya somfoɔ wobɛnya nnadeɛ koraa, even kora nnua koraa wode bɛyɛ adwuma koraa kyɛ sɛ ne nyinaa kɔtɔ anaa even sɛ obi a fa sɛ wapɔn ho deɛ, ɛsɛ wonya shop kɛseɛ na wonya onua gu hɔ sɛ bɛyɛ obi ba a nya afei na kɔ obi sika kɔ anwonaga akɔtɔ dua wo wade gu hɔ deɛ ɔka ɔba na nna ka ho asɛm na afei wastate ho adwuma ade ama saa so ne bi no mmoa no ni hɔ nti ama mena adwuma ma fa nyɛ adwuma a me ma me firi ɔba. Nti woasua adwuma no wiei, but Wa wa wanyɛ contract koraa sɛ obi se yɛ nkonnwa ma no anaasɛ yɛ pono koraa ma no, wanyɛ bi da. Bi da, but mea me fie a mesi yɛn deɛ, ɛmu carpenter adwuma bia, mea na mɛyɛ m'adeɛ nyinaa. Yes sir. Na anha wo sɛ wasua adwuma bɛyɛ sɛ mfie 3, mfie 4, because kane adwuma sua ne deɛ na musua kyɛ na wamfa nyɛ adwuma na wose wokɔ akɔdi paa? Anha wo? Anha me da, anha me da korakora, because meyɛ m'adwene sɛ ahoɔden nam sɛ no deɛ mema no nyɛ kwa, na mmom mɛyi bi ahyɛ anan mu. Ɛno nti na maa meyɛ dɛ maa me bi dii paa ɛde ɛde ɛ survive me ho, ɛmaa me biribiara yɛ kama yɛ a sɛ mede ti hɔ yi, because ebi kora sɛ ka me ka me fa adwuma no, ebi kora nkɛntumi mmoa me ɔma abra bom. Nti ama adwuma no mankɔ ho koraa no, maa me yi m'ani firi saa adwuma no so. Na w'ani nye ho anaa? Okay, bigi na m'ani gye ho na, but me bra panyini nokwasɛm ne wɔyɛ me nneɛma bi na m'ani nye ho, because me bra no yɛ sɔfo. Agya sɛ ɛduru anwummerɛ sɛ mmeranteɛ so deɛ, ɛnyɛ dɛ anwummerɛ bɛpie, wopia no ne bu afu, woba no wato pono mu. Sɛ wo ne sɔfoɔ na ɛteɛ. Sɛ me bra panyini nti, in fact, me so na me so na na me so na me ma me ho kwan saa. Ɛno nti na mɛntumi na anyɛ adwuma no mamfa anyɛ adwuma. Megya adwuma no yɛ ama ma mebɛtena abono afo ase yi. Na kyerɛ sɛ ɛneɛ sɛneɛ kwan bi so no asɛ woa no so wopere firi fie o. Sɛ ɛba sɛ ne m'ani nye nti ma mefiri fie ntɛm no. Sɛ ɔma wo mpie no. Saa. Na ɛnɛ wowɔ ama aba mpie na wo ba ne tu firi fie a, w'ani bɛgye? Oh, sɛ ɛwɔ asɛm a bɛka kyɛ mba no, meba sɛ bi obɛtie m asɛm, me ba mede m'abrabɔ mu nsɛm no ɛna ɛne di nkɔmmɔ. Nti meka ɛsɛ ɔte m'ase, ɔsi ampa papa so aberɛ mu meka hwɛ kwan a wafa mu a ɔma memfa mu saa. Nti ɛsɛ ɔboa me, nti ɛsɛ meka ɔtie. Nti mma deɛ ɔmo tie m'asɛm paa deɛ mɛka bi ɔmo tie. Yes, ɔmo tie, because na mewɔ ɔmo, ɔmo sɛ mmerɛ nya hyɛ me nsɛm ɛne ɔbɔ adeɛ nsɛm, because sɛ mema ntoma amfa akyi ammoa ɔmo a, hwan na ɛbɛboa ɔmo biom? Kye sɛ mea. Nti meka sɛ wɔntie di a sɛ ne wɔabrabɔ. Enti wopie firi fie no, wobrɛ hu botaeɛ no nti wopie? Mede mema mu na mebɔ no amanneɛ sɛ maame ne kura sɛm ni deɛ nti a pɛ sɛ mefiri ha no sei sɛ ha nti mekɔ, nti sɛ bia biribi saa si a, ma no nyɛ nwanwa. Maame sɛ ɔte ne ho ase, nti ɔmu a woma no afrɛ me kwabra ho te sɛ nso maame me ho yɛ ɛnu sɛ ɔdwuma bɔkɔɔ ɛne deɛ ɔme sɛ yɛyi obi a mena sɛ maame sɛ ɔde onim suba dada sɛ mede menyɛ obi a mehehee mepɛ obi a menyɛ obi a mempɛ mene adamfosɛm, mempɛ yɔnkokorɔ, na mmom no waka amate mesɛ mɛhwɛ me ho yie paa firi sɛ mɛtena so. Maame so nti me ho asɛm biara so da, ɔnti problem biara ɛmma ɛsɛ biara ɛsi kɔrɔ ma ɛsɛ bi ɔnti bi koraa da, ɛna mefa me house biara nkɔto m'abusuani biara so so da biribiara, because mehwɛ me ho biribiara me amesɔfo mu adeɛ. Enti wohu ne sɛ wotu firi ɛyɛ wo maame mo nkyɛn ɛba a ɛyɛ Sunwan no anaasɛ Bono ha no abɛboa wo? Aboa m paa, aboa me mabrɛ bɔ, aboa me nneɛma bebrebe ho mahu ama masua nya bia nya sɛ masua nneɛma bebrebe efiri abrabɔ a mbɛbɔ yɛn mu. Yes sir, masua nya sɛ bebrebe afiri mu, because obi kura ba me nkyɛn a mti kɔ sɛ agya kwan sɛ mfa so ha ha mfa mu ni na mehwɛ saa ha no amfa mu bi. Yes, metu ama fofo de tetam biara. Wɔfa haw bi mu? Haw da mafa bebrebe mu. Ebi ne deɛ? Ebi ne sɛ sɛbi hwɛ sɛ Kumasi Stadium sɛ yɛkɔhwɛ bɔɔl na aburosɛ steps dwiriɛ na nipa dɔm yi na metɔɔ fam na Nyame adaworo ma manwu yɛ a metumi Nyankopɔn ma ɛsɔre yɛ a metumi pie ba mfie deɛ yɛ a bɛdu maame hɔ asafo no deɛ, nokwasɛm ni, saa haw deɛ, saa asɛm deɛ mewura mfi da. Ah, kɔ nipa dɔm owuiɛ no sɛ mehwɛ nipa ketewa wi na matɔ fam. Ah, ɛɛ deɛ May night no. Ah, na na mo Kumasi. Saa. Ɛfrɛ sɛ Accra deɛ, yes, Accra na mo wɔ hɔ. Nti saa time nti, in fact, mebɛda Kumasi hospital ɛwɔ Dumefo Tomoto. Dumefo baa ɛde ba maame hɔ hɔ na agye me kɔtoeɛ. Mekɔda hɔ nom aa bɛɛ almost bɛ 3 months. Nti May 9 asɛm na esiiɛ no, ɛn deɛ esi w'anim na wɔ park ne so? Na wɔ park ne so. Kɔtɔkɔ ne Hearts. Ne nyinaa wɔ hɔ. Na ayɛ die hard fan. Mesena wɔ hɔ. Ɛde ma Kɔtɔkɔ. Oh, me deɛ team bi a bɛwin deɛ, mede w'akyi. Team bi a bɛhyɛ goal biara, me na mede w'akyi. Asɛ me ne wo di nkɔmmɔ, mehu sɛ na w'ani gye wo ho paa, woyɛ mmerɛ aberanteɛ no. Papa no sɛ me aberanteɛ no, secondly na meyɛ dancer ɛka ho. Na wo sa? Na mesa paa, nti na m'ani gye wiase ho ankasa ankasa ankasa. Yes, nti da me beba na kwan ma me nya ne gyina saa deɛ nso nti na ɔma me kwan ma me mpie no. Saa time me ne Kwasi Tosh ɛna Azigiza ɛna Ofori láti mi ní ɔmo yɛ ne di asa ní Okumase. Saa tena na ne yɛsa wɔ Cameo. Yɛankɔ Cameo a, na yɛkɔ ɛfrɛ no sɛ Star Night. Yes. Star Night Club. Kumasi Star Night Amokom. Saa. Yes. Na wogyina mu. Oh, na megyina mu paa. Na megyina mu paa. Na yɛfrɛ no Tommy Lee. Na megyina mu paa. Tommy Lee. Yes, Thomas. Nti in fact, abrabɔ ne mafa bebree mu. Abrabɔ na. Ah, ɛnyɛ easy. So ɔte aseɛ. Ah, na mennim. May 9 no, wo ne obi kɔɔ ya nipa no ntumi ama no. Okay, asafo yɛbrɛ ɔno so deɛ binom amma, ebi wuyɛ. Ah, boy bi na yɛfrɛ no Charles. Charles, ne yɛfrɛ no Makate. Ɛnna te asafo, but no ɔno ɔno te, ɔba cement no, hɔ na ɔte. Hɔ na ɔno te, ne yɛfrɛ no Charles. Me ne no kɔ school, na mekɔ school Asem Boys, me ne no yɛ mate. Nti ɔno de owuyɛ. Ɛna girl baako, ne yɛfrɛ no Rita. Na ɔkɔ school wɔ, ɛfrɛ no sɛ, ɛɛ, Opekɔ International Mass nkyɛn hɔ. Ɔno nso wuyɛ. Nti nipa wuyɛ dɛ, me m'anim deɛ, nipa mmienu wu m'anim. Yeah, wɔn nyinaa, ne wɔn te borɔno baako so. May 9. Yes, May 9 no. Saa disaster wei wobɔ so a na asɛm aba. Saa disaster wei wobɔ so a na asɛm aba. Saa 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 boy na boy na mbɔ ndin fɛ na ne maame tɔn nneɛma wɔ circle. Na ɔtɔn vegetables no n'asefoɔ nom. Makati. Makati na ne maame tɔn ɛyi bɛ sɛ something like carrot nom ne nneɛma nom a ɔna na ne maame tɔn. Wow. Owuyɛ. Abusua, yɛdi nkɔmmɔ wɔ ɛyɛ efia na nkɔmmɔ a yɛdie no ɛyɛ fantastic. Na wosii soɔ no a na asa ne saa anigyeɛ wɔ mu bebree no, ɛyɛ baabi a wotenaeɛ no nti na na saa nneɛma no wɔ mu, anaasɛ wo ankasa na w'ani gye ho sɛ woyɛ saa nneɛma no? Saa, me ankasa na m'ani gye ho sɛ me obi a ne wiase yɛ me dɛ. Wiase yɛ me dɛ paa, nti na m'ani gye ho, nti ma mekɔsua asa no. Ma mehunuyɛ. Saa nti tam biara baabi a bɛkɔ biara na medi akyire. Na wankasa w'ani gye wo ho? M'ani gye me ho paa ankasa, na m'ani gye me ho paa. Na asa no wowo ma sɛ sɛ woma yɛ sɛe? Wɔ ma 5. Woma 5. Obi faa wasa no? Nti ɔfaeɛ bɛrima baako pɛ. Ɔfaeɛ. Nso ɔno nso nso ɔsi wagyae, ɔsi wɔnyi nti wagyae. Saa. Wagyae. Bɛte ɛnɛ yi yɛde nnwom tum sɛsi a asa no dɛ so wɔ hɔ. Oh, sɛ deɛ ɔnsɛ sɛ manyin sɛ akɔ sɛ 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 na ntim yɛ sɛ mentim nyɛ saa biom sɛ. Ah, ah, okay, mo pɛɛ so na na crack wɔ hɔ no. Na mo bu crack no. Enti ɛnɛ kakra kora ni hɔ. Oh, kakra deɛ ɛyɛ asɛm. Saa. Sɛ sɛ meka sɛ mebu a na ɛnyɛ ntumi sɛ first no biom. Saa. Lipu bɛpɛ ɛyi biti kakra bi tu na mehwɛ sɛ onuma bɛtumi abugi bugi kakra ma me a. Na mehwɛ ɛnwom bɛɛ paa na na wotumi de sa paa. Okay. Na yɛ Lisa Lisa nwom baako, ɔsɛ I get the point. Lisa Lisa, I get point. Mama pɛ nwom ne maame lipu production no mo nya maame na abusua bra Facebook na papa wanya mfie sɛ. 53 years. Nti 53 years ana papa se ɔde Lisa Lisa nwom no ɛnɛ ɔde bɛdi asa. Nti wɔwɔ fie ha ɛdu deɛ bra Sompa ɛyɛ FM Facebook no, Sompa FM na pɛtum ma me ebia kɔ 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 ayi na sɛkye kɔ YouTube na sɛkye na ɛfa tum ma me. Nti wo deɛ bra Facebook, ɛyɛ Sompa FM. Yɛba bɛdi asa because papa ɔyɛ dancer a n'ani agye ne ho paa mmerɛ bi a atwam, ɛna kyerɛ sɛ ɛnɛ no ɔba bɛkae ne tete mmerɛ mu no. Yɛdi nkɔmmɔ a na wakae sɛ Tom sɛ ɔse ne ɛfrɛ Tommy Jerry. Nti ɛnɛ o Tommy Jerry aka ne ho biom. Star Night Club, Kumasi Amakom. Ei, anigye aba o. Na mo pae ntoa wɔn. Woanhunu nsa no ba na apɛ maa ɛsɛ asa deɛ ne mmaa no na apɛ maa paa na wofa mmaa. Wow. Saa nti wohwɛ mu a, saa berɛ no na wɔ mfie bɛɛ sɛ yi? Saa berɛ no sɛ na mewɔ 28 years. Ɔne sɛ ne w'ani afi. Nti saa berɛ deɛ sɛ ne w'ani afi 28 na asɛpɛ wo ho Kumase Amakom ne asafo baabi a ɛhɔ da biara na wɔ hɔ. Na papa no ase ɛnwom no title no yɛ sɛ aga deɛ. I get points so return. Lisa Lisa ne boss. Ah, Lisa Lisa. Ah, Lisa Lisa. Ɔsɛ I get point. Yes. Eh, hwehwɛ I get point. Eh, fa to so ma no na yɛnhwɛ sɛdeɛ papa bɛsi abugi wɔ ha. Ɛsɛ sɛ papa wɔ 53 Saa. years. Eh, nti yɛhwɛ eh, eh, yɛhwɛ sɛdeɛ papa ɛbɛsi adaadaa ne ho kakra ma yɛahwɛ na nti wodeɛ bra Sompa FM Facebook na yɛnhwɛ na yɛnhunu sɛdeɛ nyɛ asɛm ketewa o, manfo agye wɔn ani o. Hey, papa, nyɛ agorɔ. Nti wohwɛ mu a wofa ma dodoɔ sɛ ansa na wotu afiri Kumase aba ɛyɛ Sunyane? Ah, okay. Do mba nfa mu deɛ mentumi nkan, but me last baa me fa no ɛna me ne wo ɛna me ne wo me ne wo me na wo me ma nyinaa. Saa bɛ mmaa dodoɔ afa yɛ deɛ wontumi nkae. Me ne obiara so anwo that apart from last baa me fa last, ɛna me na wo me ma nyinaa. Hɛ, ba wode w'ani bubu a wofa bɛɛ 20 ɛbɛborɔ? Ɛmmoro saa. 20 ɛmmoro? Oh, dabi. Ɛwɔ Amakom? Amakom deɛ, because sɛ me mefa baa na na akɔ sɛ me ne tena ɔkyɛ asɛ na magyaa no. Saa wɔn. Ntina menyɛ bi a meyɛ mmaa sɛm bebrebe saa, but me ogya so deɛ a na me ne wagyae na mafa foforɔ. But club bi a bɛkɔ mu bi a deɛ ɔwɔ deɛ ɔne ne ɛtwi so o girls nyina ho apaa na ayada no. Deɛ meyɛ da ne mo deɛ meware ni. Saa. Ah, ɔna meyɛ na Na ɔno nso wofa ne Kumase a? Ɔno deɛ na ɔkɔ school wɔ Yɛkya Girls. Yɛkya Girls. Ah, ɔno na ɔkɔ school. Na mefa no. Wow. Papa nwom na yɛhwehwɛ ɛde ama no na kyerɛ sɛ yɛgya asi so ɛde ama wo. Mepakyɛ wo deɛ, Facebook no mahu sɛ manfoɔ ba bɛgu so a lipu pɛ nwom ne ntɛm dabi. Lisa Lisa na yɛ ndɛ. Okay, sɛ wonya so wonya Kuli Dance so ɛyɛ Kuli Dance My Secret nso yɛ. Kuli Dance. Kuli Dance yɛ. My Secret. Ɔlipu mo no mo susɔ nti ɛnwom no bi wɔ hɔ nom a mo nhyɛ da nhu nwom no so ɔho Kuli Dance My Secret wankasa mo abusua hɛ ɛ ewiase hɔ nti na yɛse panyin na obi nyɛ bi da ba abɔfra deɛ obi ayɛ bi da. Ɛnɛ ohun sɛ obi si so na ɔyɛ hey hey na ɔkɔ club na mutu ne fo na ɔntie a, ɛyɛ ana wote hɔ nom a ɛyɛ wo sɛn? Ɛyɛ wo sɛ nipa no asɛ ɛha no, asɛ ɛha n'adwene sɛ ɛha no, but ke sɛ yɛ treatment no sɛ adeɛ a wei ɛmfa no kɔsi baabiara, but woka sɛ wo nipa wonte ase ne wagyan life no wafa mu a na sɛ biribi kɔ n'ani a wobɛgyae. Saa na ɛteɛ. Nti wankasa with that kind of esu no akɔɔ mu no, because 28 years na saa berɛ nyinaa na wonwoe, wonwaree? Daabi, saa berɛ na okay, na mafa baa no, but na me ne nyinsɛn, me ne nyinsɛn nti mm -hmm. hwɛ a me first born no yɛ ka me ne nyinsɛn nka bɔ hwɛ nka 83 ɛna nkɔ ɛna ka akora no nkɔ maame no bɛyɛ dɛ bɛyɛ nti ba akora no wuyɛ nti 86 na nka nkɔ nkɔ nka nka sɛ bɔ nka ne sɛ nka wei nwu anka wei nka second born no wuyɛ nti wei bɛyɛ first born ɔbaa. Hɛn saa. Okay, na wo se ɛnwom no yɛ deɛ Kuli Dance no? Cool Down. Cool Down. Cool Down. Okay, ɛnwom no yɛ Cool Down. Aye. So cool down, cool down, cool down. Wonim nnwom no to ankasa? Oh, nnwom no deɛ mentumi nto, but sɛ ne topic na ɛyi no. Abusua, yɛpɛ nnwom no ɛyɛ dɛ a ɛwɔ sɛ mema papa ɛkyɛ sɛ ɔdan ne ho kakra nsa ɛwɔ sɛ mema ne dan no kakra. Ɛyɛ ayi nnwom anaa? Na ɛyɛ funky, ɛyɛ funky na ɔhwɛ ayifo ne boy ɛyi ɛfrɛ sɛ New Addition. Ɛda fam. Ɛnyɛ no ɛda fam, New Addition bɔ saa. Ɛda fam o. Ɛda fam ayi New Addition bɔ yɛ. Above key wei ɛmba o. He put in my heart for lockdown. For ɛnyɛ wei a, wei deɛ ɛnyɛ no a, ɛnyɛ no a, wei deɛ wei baa yɛ nkyɛn, wei baa yɛ nkyɛn. Oh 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 oh, ɛyɛ asɛm paa, ɛyɛ asɛm ka me mo ɔmo apa ama wo sɛ ɛyɛ aborɔfo nnwom. Ah, mo aha me paa o, mo aha me. Na Ghana yɛbibire mu anom deɛ nnwom bɛn anaasɛ na nnwom bi ɛnu a wotumi de saa saa? Sɛ ebire mu anwom no nnwom na yɛ mede ne nkɛyɛ wohwɛ nka ne nkɛyɛ afɛn sɛ ɛɛ saa kɔ wei sɛ de ofiri mampɔn yi. Ɛɛ ama ɛyɛ fɛn sɛ akɔ wei sɛ de ofiri mampɔn yi ɛɛ ama ɛyɛ fɛn sɛ ɛyi mpɔfɔ gye yi. Ɛna baako na yɛ mi dɛ nso. Sɛ no deɛ ne yɛ nfa nsa. Ne nfa nsa. Ɛndeɛ wotie na wafa mu adwen. Ɛɛ saa. Na. Ma se cool it down, cool it down, ma se cool it down, hey. Sɛ na ɛna ma ne ma secret no. Yee, Awurade Nyame. Ah, yɛwɔ saa nnwom no a wowo to no wɔ hɔ a sɛ cooling down, cooling down. Ɛno a. Ah, okay. Ɛneɛ hwehwɛ no ɛ. Oh, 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 oh. Ɛyɛ wei. Mo fa mo fa nsɛm ma me. Ɛno ano no ɛno ano mo mo ayi apue no ɛno ano mo di ama no ɛno ano no. Asɛ deɛ wote beat no sunsum na kanya ne wo. Abusua bra ɛyɛ Facebook no na ɛbɛhwɛ papa ba bɛdi asa kakra na wo nso so wote hɔ nom a wahunu sɛ ɛnyɛ mo pɛɛ so ɛna ɛbaayɛ ɛbaayɛ akyɛ ɛbaayɛ akyɛ pɔpɔpɔpɔpɔpa na ɛnyɛ ɔpɛ so na anigyeɛ baeɛ anigyeɛ baeɛ na nyɛ nnɛ nti nti abusua bra facebook na papa ɛba abɛdi asa na biribiara nyɛ fine ɛmfa ma bie tu mam abrabɔ no nkɔ so ɔna bɔ madam ho saa baeɛ ɔbaa nam sɛ Thomas ɛdi sɛ ɔbusuafo amo amo ankɔ bi ka akɔ yɛ anka bɛbrɛ paa because mo yɛ adwuma kora wie kora sɛ kɛ mo sika ne mo sika ne mo kɔ sɛ twɛn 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 na bosome nso Bosome nso a ɔmmɔ sika biara sika ɔsɛ saa tɛm ɔmmɔ sika bi a ɔmmɔ bi a fan sɛ ɔsɛ saa sɛ ne 10,000 sefa mm. Na ɔsan sɛ na ɔbɛnya nti ama ma ma n'afɔrɔ ne anyi na ɔsan baeɛ. Okay. Nti ɔba wankɔ biem na ɛgye nyinaa te Ghana ha yi ara na ɛgya obiara de ɛde bɔɔ ne ɛde bɔɔ ne bra saa na ɛteɛ. Nti ɛɛ eduru baabi na wotwetwe strings ne saa. Oh na metwe paa na metwe paa na nya agorɔ twetwe paa. Ɛɛ saa sa no akorɔbɛto nso yɛ adeɛ paa o. Saa so ɔno osua firi ɔno sɛ osua firi yɛn hɔ saa. Okay. So ɔno saa tɛn no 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 onya onya bɛ artist onya bɛ yɛ hwee. Na kyerɛ sɛ nka ɛne ne yɛ a social media wɔ hɔ di a. Nka mo asa deɛ. Saa. Nka no na obiara hwɛ. Ɛbɛhwɛ asua. Saa. Moagye dini. Ɔmo agye din deɛ ekɔ asante sisi asafo borɔ no sisi yɛ abom din sɛ obiara ni me. Tommy Jerry. Yes, obiara ni me asafo. Eti woba abono no deɛ adwuma na abɛyɛ. Eba abono no beginning no na sɛ meka sɛ na mo susɛk hɔ hɔ na mɛtenaeɛ me ne contractors na me no bɛyɛ adwuma no saa te ɛba yɛbɛyɛ yɛbɛyɛ adwuma wɔ susɛk hɔ sukuu mu hɔ yɛbɛyɛ panel ceiling ɛne panel doors ɛna ɛbɛn no susɛk hɔ ɛyɛ maa sukuufoɔ no saa saa tam maa na kɔntrata mbɔ ndi ɔna ɛde baeɛ. Okay. Hɛn nti ɛbɛyɛ adwuma ama ɔmo aa kama nti adwuma no akyi no. Sɛnea na wode wo kapenta no a. Ɛno ana bɛyɛ nti akyi. Okay. Nti akyi mi yɛ a na sɛ daabi ɛmmoa me nti ɛbaa sɛ ɛma mbɛfa herbalist herbal no so na ɛme nana adwuma. Okay. Hɛn me nana nso tɛm a ɔbɛwu no ɔpɛm asɛm. Nti wa no wasoma me kwabena kɔkɔɛ saa de kɔwae kɔkɔɛ atwerɛ. Okay. Adeɛ kɔyɛ a yɛsei Metwerɛtwerɛ nnuro no nyinaa. Na Wow. sɛ nana ade ama me deɛ a adeɛ ofi so yɛnya no kwa. Yes. Mesɛ mɛtoa so. Ɛna metoa so a kakra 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 na ɛnam de du deɛ meti. Wow. Yes. Enti wo baabo no ansa na aware? Mede ka ware kɔ ansa mba bono ha. Okay. Aye. Enti mekɔfa mede firi Kumasi baeɛ. Tama na wo sa ne nyinaa no aware? Saa sɛ na me ne baa no awo na menyɛ nyɛ ne ho adeɛ. Okay. Aye. Ɛkyerɛ mekɔyɛ ne ho ade kɔyɛ no ayeforɔ. Wow. Kama ayeforɔ kɔ mbɛyɛ no Methodist sunya na mbɛyɛ no ayeforɔ no. Oh, okay. Wow. Abusua me ne me papa Thomas Bio ana edi nkɔmɔ. Wosi Kumasi asafo deɛ a wose wohwehwɛ Tom Jerry. Obiara bɛka n'asɛm de akyerɛ wo. Star Night Club asɛm ne yɛka ne ha ne no. Ana ha sono ha sono pɛmpɛ a kyesi bia otina oti. Otina oti. Ɛno deɛ wobɔ abono ha nso deɛ. Obiara nim domasi o. Sunya ha o, number 2 o, obiara nim sɛ oti na oti. Saa. Enti maame mmisa sɛ saa nneɛma wei nyinaa a woyɛeɛ no na nka wo botaeɛ paa ne sɛn? Na nka botaeɛ paa sɛ sɛ megye dini ɔwɔ man Ghana na sɛ wiase afa na nyinaa. Okay. Saa na meyɛ saa ka botaeɛ na ka ɛwɔ mu no. Na pɛ sɛ nka woyɛ star. Saa meyɛ star gye dini paa. But Nyame so de na mepɛ ɛna ɔyɛ. Nipa so deɛ sɛbi yɛn ha yɛn ho pii saa. Ka sɛ ɔha ho pii a ɔnhwɛ kura bi kura bɛtumi asɛe wo. Okay. Ɛna ma metwa so koraa. Yɛ a ma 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 manni saa nneɛma no akyi biom. But stardom no a na wopɛ no, Saa. nka ɛma w'abrabɔ aka akyiri Oh. anaasɛ ɛno nso so na ɛte sɛn wɔ hɔ? Oh, m'abrabɔ no deɛ, ɛne sɛ meka asɛm bi sɛ, sɛ wopɛ sɛ w'abrabɔ ka akyiri ɛne w'ankasa. Yes. Kwan bɛfa so control ho. Eh. W'abrabɔ aka. Na mmom sɛ wode tiam sɛ wopɛ sɛ ɔyɛ adeɛ deɛ, abrabɔ no deɛ ntumi nka akyiri ma wo da. Saa. Nti me sɛ m'abrabɔ ntumi anka akyiri ama me. Okay. Maame, cause maame no da hɔ sɛ adeɛ a mepɛ sɛ meyɛ wei ɛma me mma ɛne me yere. Da daakye no, menni hɔ nom a, wɔn afa haw mu. Because ɔn sɛ nnipa bebree wɔ hɔ nom a, ebi a wɔanya ka sɛ wɔbɛtwa sini no, Saa. sini no ano wɔtwa no Wɔbɛtwa. abɛgye din. Saa. Enti anyɛ yie a Saa. na ɔnenam mu. Wonam mu saa. Ɛhɛn. Nti me sɛ ɛbaa saa no, me na anha me. Kyerɛ sɛ na me nana akyerɛ me adeɛ. Okay. Nti ɛbaa sɛ mesɛ sɛ wei ha nyɛ yi da, mɛwura ha. Na mewura hɔ no, mewura hɛba no mu. Hɛba nso wura mu aboa me. Nti wo na woyɛ aduro tɔn anaasɛ obi pira anaa obi yare a ɔbaa hɔ a na wahwɛ no? Saa, me deɛ no sɛ obi pira anaasɛ biribi ha obi na ɔba a, aduro no a mede bɛma no, mɛhwɛ no ama ne ho atɔ no. Oh, okay. Anaasɛ obi hia me a, ɔtumi ka sɛ, oh, asɛm asi, brɛ foro kaa bra ha, bɛhwɛ me, ma bɛhwɛ no, na mekɔ. Oh, okay. Na at times so obi wɔ hɔ no so ana me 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 ma maba trɛ kakra, maba trɛ kana tontɔn a na mekɔ. Oh, okay. Nti deɛ ɔbɛtɔ biara no, wɔn mu ano wɔn mu ano afrɛ me. Mɛduru anasa. Mɛduru anasa nti brɛ mi anaa bra. Wow. Ana obi kura hia ɔsɛ bra meɛnkɔ ha na maba. Saa na ɛteɛ. Wow. Ɛna nnuro so dɛ mewɔ sei koraa mewɔ nnuro mmienu gu m'adeɛ mu. Okay. Mewɔ obi wɔ hɔ asthma asthma akye no bɛyɛ almost bɛyɛ 20 years, ɔsɛ ɔyɛ duro nkɔ da. Nde ɔwɔ aduro. Mede ma ɔnnɛ ma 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 mmerɛ koraa fa no 1 month, 1 month koraa nnum. Ɛkɔ so ɛmma biem. Because ɛyɛ kuro. Wow. Ɛwɔ chest ha na kuro no wɔ. Wowɔ aduro. Ɛwɔ aduro special paa, nyɛ agorɔ, nyɛ sɛ medi agorɔ. Nti ɛno na aboa wo whole life. Me nnuro no deɛ, deɛ mɛtumi aka sɛ the part of nnuro part nnuro meyɛ nyinaa biara aboa me. Biara so amafo di ho adanseɛ. Oti no oti. Oti na oti no ɛne ɛne ɛ liquid rashes bi a bɛtɔn bi afa. Ah, ɛno no nso yɛ aduro. Ɛyɛ aduro. Oti no oti. Oti no yɛ aduro but ɛnna ayɛ mi moto a amafo di ne mi paa yie. Okay. That issue. Nti yɛ a wode bi gyinagyina kaa mu anaasɛ station station ɛyɛ a wotaa de nti nkurɔfoɔ niw paa. Wɔn nim paa sisi obie la tum suma doma si abɛ obie la tum si a sɛ hɔn anim otuna otia bɛfrɛ mi sɛ oh. Maame ma nkurɔfoɔ no ni nkɔmɔ na yɛhwɛ wɔn a na wɔn nim sɛ oti na oti deɛ aduro nko ano ɔtɔn wɔn nim sɛ sɛ na wowɔ dancing moves. Saa saa saa. Ɛɛ na wakyerɛ wɔn sɛ 53-year-old man can also dance. Saa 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 sɛ ahoɔden wɔ hɔ so meyɛ strong paa. Wa surprise mi o. Mehwɛ sɛ nka ka bɛɛ 2 minutes bi a mɛsa abɔ baako na wode awiewie yɛ. Abusua, ɛne oti ne oti ni nkɔmmɔ number ne yɛ 0543 989 989. The thing is, baabi a wɔhyɛ n'abrabɔ ase ɛne baabi a ɔde aba abɛduro, wantena ne to so. Ohun sɛ abrabɔ ne nkɔ yie ɛwɔ Ashanti Region na nneɛma ɛte aka akyire no, ɔno adane ne ho ntɛm etu ne ho ad otu ne to so ɛba ɛyɛ Bono ne Ahafoa ɛna ɔbɛ start a new life. Ɛno ne adesua deɛ a mepɛ sɛ ohu sɛ mpanyin sɛ wotena faako a wogye animguaseɛ. Nti sɛ ɔtena ase, obi wɔ hɔnom a deɛ ɔyɛ no nkɔ yie bɛ sɛ ɔbɛdan ne ho no na waka faako mɛnka faako. Ɛno bi ɛho nkɔmmɔ ɛna yɛdie. Number no yɛ 0543 989 989 ɛna 0247 989 989, 0543 989 989, 0247 989 989. Obi wɔ hɔnom a bɔbra na wotumi sɛ baabi a waduro no, ɛwɔ sɛ ogyae deɛ ɔyɛ na ɔdan ne ho nso na ɔte faako. Hello. Good afternoon. Good afternoon, sir. Papa, papa, ɔmo ne kasa ne deɛ. Dɔm ase de obi afɛ na ɔti na ɔti mpɛ sɛ obi a ɔbɛka akyerɛ wo. Dɔm ase, dɔm ase baabi a ɔbɛfa deɛ obi ɔti na ɔti deɛ obi anim no. Akwadaa a ɔhyɛ ne maame afunu mu koraa onim no. Yɛwo no kɔ onim no. Wote ti dɛ ɔne ne ga ne mu ano ɔnam ano kita n'aduro ɔti na ɔti saa. Na mmom ɛyɛ mo mmisa sɛ dɛn na ɛyɛ a ɔti na ɔti na ɛdɛ bɛn a nti aseɛ. Ose. Ɔti na ɛdɛ bɛn a ɛyɛ ɔnkyerɛ mi, ɔnkyerɛ ma aseɛ. Oti no. Ah, me nti aseɛ, ɔnkyerɛ ma aseɛ. Okay. Sɛ oti no oti no deɛ wo sɛ ɛyɛ aduro. Ɛyɛ aduro, ɛyɛ aduro a biribi gu ho a bi sɛ rashes, ahoɔhene. That's right. Anaa nsansan egu ho anaa de aseɛ aseɛ ne oti ne oti no adeɛ ahene bi ase. Hello. Hello. Good afternoon, sir. Afternoon, papa. Yɛni nkɔmmɔ, boss. Papa yɛ ama makae nnwom no, mesɛ m'ani paa saa nnwom no. O saa. Makae papaapa. Wakae old timers wahu. Mehwɛ no video kora pɛ. Okay. Ɔsɛ first no, ɔsɛ na ɔmo de video nante nante nkuro nketewa mu saa. Aha, aha. Yɛkɔ mu ase a, ate sɛ deɛ yɛanko kara a, yɛte yɛ no deɛ ɛno no ɔno no nnwom no yɛ fɛ. Okay. Ne ba yi akyerɛ yɛ. Wɔn yɛ mmorɔfo. Okay. Cool it down. Yes, sir. Down, down. Nyame hyira no papa no. Ɛwɔ de no na wɔ so wɔyɛ harvest no na aboa yɛ bi. Okay. Okay. Yate. Yɛda ase. 0543 na number no baako pɛ na ɛyɛ adwuma. Hello. Hello. Good afternoon. Good afternoon. Mepatwo yɛ ni nkɔmɔ. Ah, yellow ni ọdọ wa ti mi n'oti paa o bọ yellow o bɛ hu nipa korɔ. That's right. Ah, o ti yellow o ti n'oti o ti n'oti ká yẹrẹ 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 o hɛ nu hɛ mekyia paa. Okay. Ah, yadu na yadu na. Mahu mahu paa mahu paa. Ah, okay. That's it. Hello. Hello. Good afternoon, sir. Afternoon, sir. Mepatwo yɛ last caller yɛ nwie. Otu na otu deɛ nyinaa yɛ nim no ɔdɔ ma asɛ no. That's right. Maame nkwande fi ɔtae fo anim de biara ne yɛ pae no yɛ nim no papapapa. Okay. Yɛda ase Nyame hyira wo. Na kyerɛ sɛ ɛdin paa deɛ wagye bie yɛsɛ obi agye bie. Na sɛ deɛ ɔti na ɔti kura mpo ama adini paa wo sena asɛ yi. Mɛboa. Ɔti na ɔti na ama adini sena asa no. Menim ɔpɔn biribiara mu deɛ akɔ so ɛwɔ w'abrabɔ mu anigye a wowura mu no ɛdeɛn anigyeɛ no ɛtumi ma wo biribi. Okay, anigye no mu nokwasɛm ni. Adeɛ nka de ma me ne dɛm ɛna.